naano nim, biribi a ɛsi wo nnɛ ne nnansa nim, biribi a ɛsii wo nnora nim a ɛno nti wokɔ akɔpɛ adesua bi. Ɛnyɛ sɛ deɛ worekɔka hɔ akɔdi abooboo, akɔhaahae na woateetee. Me dɔfo, the past is past. It has no life. Nkwa biara nni nwura mu, atwam, enti ɛne ɛnnɛ nkɔ anim. Mɛnsɛe wo berɛ, mɛnsɛe w'adagyeɛ, ɛfiri sɛ ɛberɛ a woatwa w'ani ahwɛ w'akyiri no, wonnya kwan mmɔ nkɔ w'anim, wonnya kwan nnwen nhwɛ kan, wonnya kwan nnwen mma wo daakye. Why waste your time wondering about yesterday when tomorrow is so bright, when tomorrow is so beautiful? N'ano Paul kaa asɛm bi, ɔse, Mepere kɔ m'anim sɛ mɛduru botaeɛ no ho. Enti, deɛ asie no deɛ, atwam. Wo werɛ fi biribiara a, kae sɛ, the past is past. It has no life. There's no need to look backward. Cause when you look backward, the more you look backward, the less that you are able to look forward and be focused. You may lose focus. Forget about yesterday and then look into the future, for there is so much beautiful things ahead of you. Life is beautiful. The future is bright. Look into it and forget about yesterday. Wei ɛne yɛn nkuranhyɛsɛm anɔpa yi. Me din de Yakunama. Nkrataa ahodoɔ abɛdwa soɔ no quickly yɛde mo ɛreba abɛfam na afei yɛwie a yɛakɔ akɔpɛ nkɔmmɔ bebree adi. Oh, nnora deɛ na ɛyɛ awerɛhosɛm ɛma Takoradi nkwadaa mmaayewa no a wɔn ayere akyire yɛse wɔn awuo no wɔn abusuafoɔ. Wohwɛ wɔn paa ne reactions a nnora wɔn de too dwa a na wotumi hu sɛ ei awo ɛya. Wɔn nso no mu te. Ɛduru baabi no na ayɛ nnome. Kyerɛ sɛ polisifoɔ no koraa deɛ wɔ nsɛm a na wɔreka no na ayɛ adane duabɔ anisa. Wɔn nte aseɛ. Wɔn se adɛn nti na yɛafrɛ wɔn. Yɛfrɛ wɔn no yɛnim sɛ yɛbɛka sɛ oh ɛbere bi yɛhyɛɛ mo bɔ sɛ monte aseɛ na yɛnkɔyɛ DNA test no. Na sɛ mo nso mopɛ sɛ moyɛ second opinion a yɛbɛma mo kwan. Afei deɛ nnora deɛ yɛfrɛ wɔn asi ae second opinion no koraa no gye sɛ mokɔ kɔɔto kɔfa mmara nim kɔfa nhyehyɛeɛ nim. In fact results no koraa gye sɛ mokɔfa nhyehyɛeɛ nim ansa na mo nsa ɛna wɔn se ei ɛnyɛ saa na mo ne yɛ kaa no adɛn na moagyegye akokoɔ so abɛgye asubunani ɛneɛ wɔn se nankasa no koraa di mfeɛ nsia mfeɛ nnan ɛne yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn mmɛhwɛ nti ɛnura wɔn reject no outright sɛ nankasa no ɛnyɛ adeɛ wɔn bɛgye. Kae sɛ ɛyɛ abusuakuo no mmiɛnsa baako deɛ ahyɛaseɛ no ano ɔka sɛ ɔbɛyɛ DNA test no deɛ Nyame de bɛsi biara wapene so nti baako afi mu. Mmiɛnsa no aka no deɛ ɛnura na ɛyɛ su ne awerɛhoɔ ɛma wɔn. Wɔn se dabi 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 dabi. Ebi ka Nyame bɛdi asɛm ama ebi sɛ yɛmpene so yɛnte aseɛ nti ɛnura wɔn kasaeɛ paa. Yɛbɛkɔ wɔn ani akɔbisa sɛ adɛn nti ɛna ɛnura saa reaction ne baayɛ. Na afei yɛbisa mmaranimfoɔ sɛ in such a situation ɛdeɛn ɛna ɛsɛ sɛ wɔnom ɛyɛ. Mmara no ɛbɛka sɛn ama wɔn nti wei no ɛnɛ yɛbɛyɛ prelims ama Vim. Sister Vim akɔ aba. Yɛni agye sɛ wabɛka abusuakuo yi. Abusua deɛ mu ɛdɛ nti waba a yɛma wakɔ aba atena aseɛ. Nti ɛnɛ yɛdi kan yɛ aprapra kwan mu ama wɔ mmara ne sesɛn ɛso na afei nwummerɛ wo ba a waba abɛsɔ so afiri. Nti yɛbɛbisa lɔyafoɔ no sɛ mmara ne sesɛn wɔ situation a ɛte sɛ yɛ mu. Yɛbɛkɔ tutagfoɔ ayɛ sɛ wɔn yɛ aduebo. Ɛfiri sɛ yɛsɛ nnora wɔnom kɔhyiaeɛ no aban ankasa deɛ wɔn mu bisa no wɔntumi nyɛ. Bi wɔ hɔnom koraa a wɔse o saa deɛ a yɛbɛgye berɛ yɛbɛyɛ no gradually. Tutagfoɔ se mo yɛnyɛ akasa wei yɛgye no fufuo mu ha yi no yɛgye no fufuo mu ha yi a aban se o yɛnyina nkran ne mu ntutu nkrane. Ebi wɔ koraa yɛsɛ asoafoɔ bɛyɛ nnan na ɔmo ne ɔmo kɔhyia asoafoɔ no se o yɛate mo deɛ monto mo bo ase yɛne aban bɛkasa. Nti ɔmo demands ɔmo de gu hɔ ɛne de aban kafa ho no mebobɔ nkrataa no so wie a yɛbɛborɔboro so bi ama mo. Nti yɛbɛkɔ akɔpɛ no so nsɛm na yɛtie de afa ho. Kae sɛ nnɛ wɔ mpu ne mpu so no still we are talking PDS sɛ sɛsi a yi ECG asen aba na wasen asi ne dada mu yi sɛdeɛ n'ano na mebisa no ɛneɛ sɛ dedede no nyinaa ɛto atwa anaa mo sɛ 190 million bi afa yɛ kɔn ho nti ɛɛ n'ahia a sɛ ɛno saa trench no na ama deɛ aka no ɛbɛba anaa mo sɛ still biribi wɔ mu. Nti kane deputy minister ma energy wɔsɔ asɛm yi so ɛnyɛ nnɛ wasɔ mu a ba abɛpem saa abere yi deɛ kɔm gyina ne mi deɛ aban ayɛ yi yɛsɛ yɛ mo aban aba so. Are they not satisfied anaa? Nti owura John Abu Jinapor bɛba ama yɛne no adi saa nsɛm no ho nkɔmmɔ. Nti mpo ne mpo no, we are still talking PDS. Nkrataa no nie, The Inside, Government to restrict social media use, new law to criminalize abusive content in the offing. Nka ɛbɛboa paa. Ebinom fa social media so yɛ nneɛma bi a ɛyɛ a na ɛnhyɛ da nyɛ fɛ. CPP blasts NDC and NPP over PDS. Daily Post, Mahama's admission of past mistakes shows he is humble. KNUST lecturer. NDC Finland formed. Daily Statesman, Let's focus more on trade investment. President Akufo-Addo advocates shift in Ghana-Russia relations. Yɛsɛ mampanin sɛsi amansan mu no, wɔn ahu ne sɛ ɔyɛ kukodurufoɔ, otumi ka n'adwene kyerɛ wɔn sɛ aane yɛbɛdi dwa na mo mmienu dwa a mfasoɔ ɛbɛba so. Maame kɔ ahoma no so quickly na me ne owura Emmanuel Ansa Kɔbina nkɔdi nkɔmɔ. Ne nana ɛka nkwadaa mmaayewa mmiɛnsa yi a nnura yɛfrɛ wɔn mo awofoɔ no sɛ mommrɛ yi na nankasa no mommɛgye nkosi a abufuo ɛbaeɛ no. Agya Kɔbina, maakye, meda ase. Na megye wo so. Agya Kɔbina. Megye wo so. Hello. Mr. Kɔbina, maakye o. Yo, megye wo so wɔ na. Yɛda ase nso anɔpa yi na mpo mu ɛ. Adom ɔde akyɛ. Yɛda Nyame ase. Ɛnura abere a abusuafoɔ no bi bɛhu polisifoɔ no, mewura, na woka ho bi anaa? Ah, meka ho. Mobaayɛ no, ɛde asɛm na polisi de too mo anim? Ah, meda mo ase bebree. Ɛyɛ m sɛ ɛno a yɛkɔɛ yɛkɔhu IGP ne mpanyinfoɔ, commissioners na deputy commissioners na assistant commissioners nyinaa. Yɛkɔhyia wɔ fifth floor na obisɛ yɛ amane deɛ yɛde to ho sɛ yɛba bɛhwɛ deɛ ewu no a wɔn kyerɛ sɛ yɛyɛ nana no na yɛ mma no. Yɛde to n'anim, yɛka nsɛm bebree na yɛdi kan de letter kɔɛ na wɔn yɛhu regional police command na ɔno wɔn di nkita ho na wɔn hyɛ saa da ɛnora na yɛkɔɛ. Na yɛkɔɛ no, IGP ma yɛte aseɛ sɛ mmienu no ɔde man a ɔnyɛ yi, ɛsiane sɛ mmienu no ɛnora nko ara na yɛte sɛ ɔsɛ wɔn kɔ court wɔgye krataa ansa na wɔn bɛyɛ DNA test no. Nti procedures a court de ma wɔn no ɛna wɔn de di ewu ɛde yɛ saa adwuma no, nti yɛntumi nrelease ewu no mfa ama yɛ. Two, yɛ yɛaka kyerɛ mediafoɔ no ho yɛ sɛ yɛngye ntum anaa ɛnyɛ yɛ ayi nso yɛhu no. Nti sisi ɛberɛ yi ɔde ma yɛn na kyerɛ bi na sɛ nipa koro a ɔyɛ ne deɛ nso ba a ɔmbɛyɛ ne dɛ. Nti at the same time nso wɔn abɔ obi kɔ atu sɛ ɔno na oku nkɔdaa no. Nti sɛ wɔn abɔ saa nkurɔfo kɔ atu na sɛ yɛde mmienu no ma yɛ, ɔnyɛ biribi amfa nni adaseɛ. Nti yɛde ma yɛ a ɔnyɛ yi unless sɛ wɔn bɛwie court adwuma no, wɔn wie na yɛde yɛ lawyer bɛ apply for the skeleton no na yɛde akɔsie. Nti ɔde ma yɛ a ɔnyɛ yie. Ɛna yɛbisabisa no nsɛm bebree na nsɛm no yɛbisa no ɛdɔɔso, nti yɛtwa so a na kyerɛ sɛ yɛnkɔhwɛ mmienu no a yɛkɔɛ nso wɔn sɛ mmienu no ɛhɔ no sua, baabi a mmienu no gu ɛhɔ sua. Nti yɛn nyinaa yɛkɔ about number about 25, nti yɛntumi nkɔ hɔ saa deɛ a obi ne tutututu. Nti yɛyɛ nsa yɛka kyerɛ m sɛ ɛnyɛ yie, osiane sɛ abusua no a maame wɔ mu, wɔfa wɔ mu, nana wɔ mu, ɛna papa wɔ mu. Nti ɛyɛ dɛn na tu no kɔ akɔhwɛ? Ɛbɛyɛ dɛn na watumi aka asɛm no? Yɛ so yɛba a yɛtumi aka bi. Nti yɛtoa so dɛm aa kɔsi sɛ anyɛ yie dɛm deɛ a yɛn nyinaa na ɛsɛ yɛkɔ na bɛt yɛbɛkɔ no four four. Nti yɛkɔ no four, wokɔhwɛ na asɛm biara according to the family no. Nti me family na yɛwodi ka kɔɛ ne other family no bi ka ho na yɛkɔɛ four. Wɔn kyerɛ mmienu no, ɛyɛ dan baako na wɔn de mpa ɛde white ɛyi yɛde so yɛ ahyehyɛ mmienu no wɔ so. Na mmienu nsa no ɛyɛ figures de ani so. Ɛna na taabo no ani so. Na etire no na ɛwɔ hɔ. Na mfe no a ɛyɛ sɛ kɛntɛn no te sɛ ribs no deɛ, yɛayiyi no one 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 na wɔde agugugu nkyɛnkyɛn. Wowiee no, na ase hɔ wɔde nneɛma a yɛsɛ ka ho, wig, etire wig. Na wig no ankasa wɔde kyerɛ no, ebi nso yɛ foforɔ because wig a akyɛ no ehu ehu a ehu sɛ deɛ ɔte. Ahwenneɛ a ɛda hɔ nso, ɔnyɛ ahwenneɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ ɛfam akyɛ saa. At the same time so, yɛn nana no bebree wɔn kɔ no, ɔno ankasa daa baabi ɔkɔ chapel nti ɔhyɛ chapel atade. Nti nneɛma a egu hɔ no, ebiara nni hɔ a kyerɛ sɛ yɛn nana no na ɔhyɛ. Yɛhwɛ nso, nti yɛhwɛ etire no sɛdeɛ ɛte na ɛse no ebi ni hɔ na yɛyɛ ɛyi a ɛha adwene bebree. Nti ɛma yɛ mu bi yɛwie no, yɛkɔ another side sɛ anka yɛwie a yɛbɛbisa wɔn asɛm. Na yɛhwɛ sɛdeɛ mmienu no ɛrekɔ no nti, yɛntumi yɛmmisa asɛm. Yɛka kyerɛ sɛ yɛmmisa osiane sɛ yɛngye ntom sɛ yɛn nana no mmienu no egu hɔ. Nokorɛ deɛ, yɛgye ntom osiane sɛ mmienu no gu hɔ, tumi sɛ ɛyɛ nnipa mmienu mu, nanso ɔnyɛ obi a yɛku no for one year ne mmienu no gu hɔ. Ɛtumi nso ɛyɛ mmienu a ada sɛ 20 years o, sɛ 50 years o, mmienu na wɔde kyerɛkyerɛ. Agya Kɔbena, na nka mpɛ sɛ wokɔ a, but ɛhɔ kakra no, wowo nana no ɔyeraeɛ no, ɛnya bɛɛ sɛn bosome 9 no anaa afe ni? Ɔyɛ year. Wo deɛ no afe ni? Na de di kan yɛkyɛ no 29 July. Na yɛ kyɛ no a, district police anyɛ ho hwee. So ɔmo yɛ ho hwee anka ada abusua mpo anka yɛankye wɔn, ɔmo anyɛ ho hwee. O deɛ, yɛyɛ kɔ yɛ anim na mepɛ sɛ mehu na sɛdeɛ woka sɛ nkasɛe no ɛho akokwa nti ɛyɛ 20 years anaa 50 years no. Ɛba akokwa a memahu fu da, obi a wawu ma yɛ yɛtu no asan so akɔsie no ɛho bi da, nti ɛnyɛ me nana. Wogye di sɛ wohu ne yie, ebi a ɛnyɛ awerɛhoɔ ne yie a ɛne sɛ wo kra mpɛ sɛ ɔbɛgye atom sɛ deɛ asie no nti na ebi ɛma wohu ne saa. Na medi ka kɔ ɛhɔ. Gyina hɔ kɔnsame etire no nkɔsa eyi a wɔde ato hɔ, ne spinal cord no ɛna da hɔ, ɛna nnan no na ɛda hɔ a yɛde ɛnan no tight ne na adate no wɔde esisi so, na ne figures no oni so, ɛna ne nan taabo no oni so. Na ɛhwɛ etire na ɛda hɔ na me nana no menim ɔte ase no, menim sɛ deɛ so wawu nso ɔte ase o. Ɔde ana mekyerɛ sɛ mmienu no a wɔde kyerɛ deɛ, yɛnka sɛ ɛnyɛ mmienu, ɛyɛ mmienu na mmom ɛnyɛ yɛn nananom a wɔn ku wɔn ho mmienu. Sɛnsɛn nti yɛbisa IGP nkosua so bebree a wɔn ntumi ankɔmpese yɛ baade akosua. Ko kosa no a wobisaa no na ebi ne sɛn? Yɛka kyerɛ no sɛ yɛwɔ record sɛ the reg boss no, CID boss no, ɔso wɔn akɔhu yɛn nana no na yɛnsi abotan na wɔn de wɔn ka ho asɛm, wɔn wie a wɔn de bɛba. That is, they were not in the country. Two, yɛwɔ bi ɔsɔ ohu yɛn nana no bi na ɔkɔ na wɔn kyerɛkyerɛ mu na ɔka ɔsɛ dɛ wabɔ dam na yɛde no kɔ aduro yɛ nti ama apolisifoɔ ntake action a tiwura no na ɔka na yɛwɔ record wɔ hɔ a IGP ka sɛ yɛwɔ record, yɛbɛtumi abɔ ama watie na yɛsiesie abotan no. All of this sudden na wakɔhu miewu miewu nso hɔ baabi a yɛwɔ a yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ, yɛwɔ ɛɛ deɛ bene wobae otu wɔ hɔ na nipa so owu a, aboa mpo owu a na sɛ ɔwɔ nkyɛn a mpɔm a wɔn a wɔwɔ hɔ nyinaa obi ate sɛ nipa yɛn yɛnkata so na nkurɔfoɔ fɔ wɔn akuo mu, wɔn abɔ ama wɔn honam no akokɔ aa de sɛ obi ante ato nna mpo ɛkɔ hɔ mpo a ɛsɛten na wɔn tu wɔn anka nkyerɛ, wɔn amfa nkyerɛ police report nso a yɛyi ho bi. Biribiara a ɔwɔ hɔ sɛ dɛ na wɔrekyerɛkyerɛ. Yɛsan nso bisa, mebisa wɔn sɛ, ɛyɛ dɛn, ɛde ade na ɛde ku wɔn? Because wɔn na ɛto akɔyɛ investigations, wɔn ama ɛde ade, yɛde sika na ɛde ku wɔn, anaa etuo na yɛde bɔ, anaa yɛde ahoma na yɛde kyekyere wɔn kɔn mu anaa ade. Ɔsɛ wɔn deɛ wɔn ntumi nkyerɛ. Now what are you telling me? I see. Na papa yi. Bisae a wɔn antumi ankyerɛ yɛn. Na sɛ DNA test nti yɛbɛtumi de yɛn nipa aba ama wɔn nso akɔyɛ. Na wɔn ntumi mfa mmienu no mfa mma yɛn nipa pɛ sɛ wɔbɛyɛ no wɔn forensic laboratory hɔ. Na yɛ dɛ na ayɛ ade de yɛn gye ntum na obi a ɔba abɛyɛ no kyerɛ wo hɔ a samples no a yɛde yɛ no, the same samples no a ɔsɛ ɔde yɛ. Oh saa mmom eh ɔmo se sɛ mo de obi ba koraa a gye sɛ ɔmo sample no a ɔmo de yɛɛyɛ no a ɔmo nipa no nso ntumi ntwe ne deɛ foforɔ wɔn. Na obetumi de akɔ different lab akɔyɛ. Yɛn se yɛn akyi yɛde akɔ different lab yɛn ankasa yɛ akɔyɛ ɛsɛ yɛde ɔmo de maa yɛ ɔnyɛ yi sɛ yɛde saa nipa no ba hɔ yɛ expert kɔ yɛn fa no mmra hɔ na wɔn nso ɔyɛ nso ɔmo nso wɔn bɛgyina hɔ ahwɛ. Sɛ ontumi dane biribi anaa ontumi nyɛ biribi nti wɔn nso na wɔn gyina hɔ because wɔn kɔgye court order ansa na wɔn reyɛ. Na ɛbere a wɔn bɛfrɛ mo sɛ mo mmra ma mo nyɛ DNA no wɔn ka kyerɛ mo sɛ yakɔgye court order sɛ yɛba abɛyɛ saa adeɛ wei. It was yesterday nko ara na yɛte sɛ wɔn akɔ police wɔn kɔgye court order. Sɛ yɛte yɛ anka yɛn nso yɛkɔgye court order sɛ yɛma court sɛ wɔn se yɛn nipa a ɛnde wɔn fa yɛ adeɛ ma yɛn. Sɛ yɛ mo ankasa mo ayɛ investigation saa yɛ biribi asa nti yɛde ɛyɛ mɛjɔ mɛjɔ na yɛ kuu no yɛde yɛ example sɛ wɔn kuu no wɔn asie no abusua no asie nso asɛm wɔ court nti yɛn nso yɛde yɛbɛtumi asie no na mmara asɛm no wɔ court no yɛ sɛ mɛjɔ no de no yɛde na yɛ different nti yɛntumi mfa ntoto ho. Asɛm bi a bɛka biara wɔn wɔ but wɔn answers na wɔn de maa yɛn. Ɔnyaa asɛm sa ɔmeeɛ. I see. Na saa no results no, ada no a results no baeɛ, mo se ɔmo de ɔmo ano na ɛbɛbɔ ɔmo amaneɛ. Nti ɛnɛ yi a yɛfrɛ mo yi deɛ, ɔmo maa mo results no bi sɛ ɛɛ pathologist no anaa sɛ nipa no a ɔyɛ nhwehwɛmu no results no nie anaa? Ɛɛ results no na yɛpɛ sɛ yɛgye, DNA report no. Wɔn se ɔmo de maa yɛ ɔnyɛ yie. Ɛno nso ɔmo de ma mo a ɛnyɛ yie. Ɛɛ wɔn amfa amma yɛ. Yɛ ka sɛ dɛm de wɔn fa wɔn result no ma yɛ sɛ yɛde ma yɛ osiane dɛ wɔn kɔ court na wɔn kɔ te nti wɔn ntumi release mma yɛ. Nti sɛ mo pɛ bi a mo nsa bɛyɛ dɛn aka? Oh sɛsi a dɛ dɛn yɛn ankasa yɛ kɔ hu sɛ ɛnyɛ yɛ mmieu a nti se yɛ dan apolisifoɔ sɛ yɛn nkorɔfo wɔ wɔn hɔ. Woate deɛ mekyerɛ no? Apolisifo, yɛdan wɔn sɛ yɛn nkurɔfoɔ no ho ayera no, ɛwɔ wɔn apolisifoɔ hɔ, na ɛnyɛ deɛ wɔde kyerɛ yɛn ne yɛn nkurɔfoɔ hɔ. Te sɛ, wɔn, wɔde deɛ wɔn rekyerɛ yɛn, na kyerɛ sɛ, they close up the case from that angle. Nti wakɔhwɛ, wakɔfɛ sɛ no, but you still holding the police, Ghana police. Ah, nti saa no, mopɛ sɛ mokyerɛ sɛ saa eh, nankasa wei no monnye anaa? Wɔn nso wɔn mfa mma yɛ. Kyerɛ wɔn kɔ court aa nti sɛ 3 years Ah, 4 sɛ years nka 5 mo years. bɛgye a nka mo bɛtumi a a follow court nhyehyɛeɛ no anaa nka mo bɛbisa wɔn sɛ enti yɛnyɛ dɛn ne yɛn nsa aka na sɛdeɛ wo ka sɛ mo nso mo seesei ara no mo dan wɔn sɛ mo nkorɔfoɔ wɔ wɔn hɔ no nti na ama me bisa saa no. Wɔn se asɛm no wɔn nkorɔfoɔ no alert ɛɛ nkorɔfoɔ no a yɛakye wɔn no wɔn akɔ bɔ wɔn kwaadu wɔ court. Nti sɛ wɔn de mmienu no maeɛ a wonnya bi mfa nyɛ exhibit. Oh, Wate? nti Wonnya sɛ, bi nyɛ exhibit nti. mfa nkɔ court. At the same time, court na wɔn kɔgye ɛɛ tumi na wɔn de yɛ de wu wɔn hɔ. Nti wɔn tumi de tiri a wɔn wie bibiara yɛ ɛɛ court nsɛm wɔn nyinaa wie. Ne yɛn ankasa yɛfa lawyer, yɛso yɛ file for the mind of the bones no ansa na. Ah, nti sɛ mfie du na wɔn nwie asɛm no a, yɛmfa nankasa ne ma mo. Afei deɛ mpo a yɛsa nka kyerɛ wɔn wie. Na ɛneɛ wɔn frɛ mo sɛ mo mmra Nkran ɛnora no na wɔn se mo mmɛyɛ dɛn? Ɛkyerɛ sɛ frɛ a wɔn frɛ yɛn bɛ bɛyɛ mo witness sɛ mmienu no gu hɔ no yɛn nkorɔfo no a wɔn so wɔn awuo. Ne yɛn nso yɛkɔhwɛ yɛ deny sɛ ɛnyɛ yɛn nkorɔfo no a. I Because see. yɛn na aspect na wɔn kyerɛkyerɛ yɛn ne nneɛma obi wu a na sɛ yɛ yɛwɔ Africa obi a ne de hyɛ bɛwu no ogyina ogyina ho mpo a onya atenka. Obiara nni hɔ a ɔnya atenka wɔ da. Even mpo yɛn yɛn nipa baako bɔ de asa ɔtwe apolisifoɔ ɔyɛ trouble Mr. Benkum ɔno wɔn yɛ trouble sɛ wɔn yɛ adwi wɔn sɛ ɔkeka nsɛm bi a ɔyɛ but yɛ deɛ sisi yɛ di ɛɛ ɔntumi nfa mma yɛ yɛhwɛ a ɔntumi mma yɛ because yɛwu no egu hɔ mpo ɔnyɛ yɛ dea. Nti agya Kɔbena sɛsi a mo bɛyɛ dɛn? Adeɛ akye yɛkɔ yɛn anim no. Yɛgu so yɛhwehwɛ ɛne apolisifo yɛhwehwɛ yɛ nipa because siwa no mpo a ne yɛhwehwɛ abisa kosi ɛsɛ ɔni hɔ akɔ course police force no yɛsɔ akɔ course ɔni hɔ ɔni hɔ nti yɛsɔ yɛgu so kwan bi a yɛfa mu a yɛbɛnya yɛbɛhu yɛ nipa no yɛsɔ yɛbɛfa mu. Okay yɛma mo ko sɛ monkafra yɛda ase paa. Ɔsɛ yɛda ase. Yɛda mo ase mede mede saa ayi mede da mo nyinaa ase mo di asɛ ɛnyɛ mo mo deɛ mpo anka dɛm ase bɔ awu nti mo deɛ deɛ yɛde n'ase paa yɛda mo ase paa Nyame hyira mo na mo nkɔ so mo nyɛ mo adwuma mo ma nokorɛdi no mmra ɔsan sɛ Ghana Ghana uh, government nsuro police nsuro soja mediafo no nsuro ɔmo sɛ sɛ asɛm nokorɛ no yɛbɛma no apue sɛ ɛnyɛ mo anka dɛm asɛm mpo mpue me de no ewu dedaada mpue a until media nti yɛda mo ase. Agya Kɔbena yɛn nso yɛda ase. Nyame ara na yɛbɔ no mpaeɛ sɛ biribiara bɛyɛ kama. Owura Emmanuel Ansah Kɔbena ne nana ka nkwadaa mmaayewa mmiɛnsa no a wɔn ayera akyire yɛse wɔn afiri mu no. Na nnora polisi frɛɛ wɔn no, deɛ ɛsiiɛ no ɛne yɛne no akɔ akɔdi mu nkɔmmɔ. Deɛ yɛbɛtumi ayɛ seesei ara ne sɛ, eh, Prince yɛbɛpɛ nnipa yi mmienu, animdefoɔ a wɔnom wɔ nimdeɛ wɔ saa eh, nankasa ne obi awuo yɛrehwɛ sɛ eh, owuiɛ adi nna sɛn ne mfie sɛn no, na afei yɛakɔ alɔyafoɔ hɔ nso na baabi a kɔɔto sɛm wɔ mu no nso yɛabisa sɛ eh, wɔn mfa mfa he nti yɛnhwɛ ɛno na yɛnni nkɔmmɔ mfa mfiri hɔ nso. Daily Heritage anɔpa yi, Asamoah Gyan to cough up 20, 204,000 K. 204 Ghana cedis K, yeah, 204 Ghana cedis K for wife as maintenance fee for 15 months. The Informer, Mahama addresses nation and says, I feel your suffering as inaugurates 21 member NDC 21 member NDC Manifesto Committee. Kufuor speaks up on LGBT. Men can't give birth, women can't impregnate, as the former president advocates adherence to traditional African value system. Akra makye mates eh, wo ne abusuafoɔ no nyinaa no pɛ mema mo akye mo gyidie sɛ mo ho yɛ deɛ. The Daily Dispatch, Akufo-Addo to Putin, our yearly trade must exceed $20 billion. The Ghanaian Observer, gifting your brother 60% of Ghana's bauxite is state capture. Oppong Nkrumah replies Mahama. Na kyerɛ sɛ deɛ mampanin dada Mahama kaeɛ sɛ deɛ aban yɛ yi deɛ NPP aban afa ɔman Ghana domum no Kwadwo Oppong Nkrumah sɛ sɛ obi fa biribi domum a ka ɔman no bauxite no a wode emu a nkyɛ mu 60 ma wo nua no ɛno a ɛna ɛyɛ sɛ yɛafa ɔman domum. The Chronicle, smooth change over at ECG, no hitches encountered. American Embassy reacts to Nyati Nyati headline. I did comment about that headline, Prince. Okay. The Ghanaian Publisher, Speaker angry with Fisheries Minister. Adan ye fremu amonko. Then amoya me adwuma no kwa de ama speaker ne parliamentarians ne sa. We want trade and investment. Akufo-Addo tells Putin. Ghanaian Times, GRA chases tax defaulters, closes down two companies for non-payment of 19.8 million Ghana cedis PAYE and VAT. Daily Graphic, SSNIT lump sum ends 2019. Decision time for GFA top post. Big winners casualties at EXCO election. And then na wɔn to aba ayi GFA president no na yɛse yɛkeka nyɛ asɛm ketewa nnura deɛ ni se paa ee yɛfa yɛ a ɛyi no EXCO members no me edin no mmienu na meyɛ familiar with Owura Randy Abbey ɛna ɛɛ Samuel Anim Ado ɛna ɔmo deɛ na menim no, but third person ka ho a yɛsɛ ɔno yɛ Division One bi wɔ Nzema, ɔno na yɛ owner, ɔsɛ CEO, ɔno na ɛka ama ɔmo yɛ mmiɛnsa na ɔmo sɛ casualties no bi wɔ mu a ebi mu wɔ saa nipa yi mmiɛnsa yi mu a ɛne ɛkyerɛ sɛ Kwasi Nyantakyi ho mporoporowa ɛna asen aba no nyɛ asɛm ketewa. Nti mu a mokɔto mo aba no yɛsɛ ɛnɛ monto aba pa ee ɛyifoɔ. GIFF foɔ, Ghana eh, Institute of Freight Forwarders, meda mo ase paa. Eh, Kofi Ɔkyere Darko, meba wo tiri nkwa o, congratulations sɛ woawe ne executive member no. Sɛ yɛ adwuma no o, sɛ woanyɛ a, sɛdeɛ nsuo tɔeɛ no, sɛɛ na awia bɛbɔ. Yɛbɛbɔ wo yam na yɛabɔ w'akyi. Daily Guide, Nana seeks mutual economic cooperation with Russia, fight breaks over PDS, fight no deɛ ɛbɛbreki ada. The new publisher says mosquito spray meat on the market. Saa video no mehuiɛ o, na me deɛ mehuiɛ no, na spray no da hɔ. Wahu, but wei koraa deɛ maame no kita a, ayɛ sɛ ɔrespray nam no so. Wahu sɛ tolo beef ne eh, mɔmɔne no ne eh, Wele, kawuro. Yɛba Nkran nea abɛsua wele. Yɛdeɛ kurom deɛ nka yɛ kawuro. Ɛna afei prakontwerɛ no, nane no. Yɛ a na nwansena ba ho papapapapapa. Na afei deɛ wɔn de mosquito spray na ekum nwansena no. Kane na nka wɔn sɔ coil no mmom si ho. Yɛankasa afei deɛ wɔn de spray na agu ho. Ee! Deɛ mode bɛme adie no no. Hmm, chai. Yɛawu o Tafo. Afia wo story wɔ ha. The Finder, Accra market deteriorates, traders say it has reduced patronage. Mm, sɛ wɔn ara ka ho bi. Edwam hɔ no deɛ, Ah, nkɔ maame yie. nom, mo ara nso, woka pɛ mo se yɛprapra bɔɔlafoɔ ne mefa. Na mo prapra yi a mo ara mode asi baabi a moti, mo dwonsɔ a mo ara mode asi hɔ, mo ara nko, dwonsɔ no mo anim hɔ ara na moahwie agu. Enti mo ankasa dwam hɔ no, yɛresrɛ mo, aban nsoa bɔɔda mmɛgu dwam hɔ. Aban nnwonsɔ ngu saa konko bi no a ɛhyehyɛ hɔ, Milo konko no, yɛ ɛhyehyɛ hɔ no a modwonsɔ gu mu no, na mode asi hɔ ara, bi a nnansa, mode retwɛn obi a ɔbɛba abɛbɔ korɔ no na moahwie agu ne so. Sɛ monim sɛ me meyɛ dwam girl, nti saa ntrikese no nyinaa menim. Mommie nnyae. Mom yɛnnyae. Na afei sɛ yɛka akyerɛ wɔn a ɛyɛ wɔn asɛdeɛ, assembly no nso, sɛ wotumi kɔgye one cedi ne two cedis no firi wɔn hɔ a, momma mo ho nyɛ waa, na mo nso monsesa bɔɔda no. Kanehye dwom paa sɛ bɔɔda no tum sum simpie sɛ tire mu tie ni. Na esi hɔ saa, na maame mo nso mode bi repii so, na mode bi repii so, na mode bi repii so. Accra Central, mese me ara m'ani. Sɛ nsuo atɔ na yɛafa bɔɔla na yɛahwie agu mu. Wonim sɛ nsuo yi a ɛrekɔ yi, ɛrekɔtene akɔsum baabi. Asusan biara yɛ asubɔnten bi de hyeɛ, ɛrekɔbɔ nsuo bi mu. Na woahwie bɔɔla no agu mu no, he na ɛbɛkɔ maame? Aha, afie a, ee! Ah, ɛno nie, ɛno o, o spray no. Ah, wei deɛ manhu. Oh, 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 oh. Baabi a aduru ni. Ee, yɛredi nneɛma. Ɔhyɛ no aduro. Wei nyinaa nti na Dr. Mehenham sɛ yɛnwe vegetables no. Hɛn? Enti mosquito spray paa ɛna ɔde pam nwansena wɔ nam ne ho saa no. Ɛna ɔsɛ wɔ open space nti ɛnkyɛ na ayi wei no kɔ spray no kɔ nti ɔbɛsan de adɔn. Ɔbɛsan de a oh mo. Nti ɛno nso ɔnkɔ na spray no asa. Ampa. Ɛbɛsan amena afa foforɔ koraa. Sɛ wei anɔpa kɔsi anwummerɛ. Ɛna wɔpam nwansena. Yɛtɔ nneɛma di o. Wei sɛ ɛyɛ beef ɔho. Aane, ɛyɛ beef, tolo beef. Ɛsɛ nka nipa no otwa video ɔkyerɛ market korɔ. Exactly, ɔbaa mu ɔyɛ adeɛ paa. Useful use of social media. Exactly. Wei deɛ wɔ use no kwampa so so wanka no ara ne sɛ ɔka I'm in the market, I'm in the market. Next time yɛwura wayɛ adeɛ wayɛ citizen eh, journalism. Citizen journalism na wayɛ no. Mmom yɛ aka dwa korɔ yɛkɔtɔ a ne yɛhu sɛ name and shame. Nti wobɔ dwa no a next time saa dwa mu hɔ no wɔn ntolo beef si hɔ a obiara nkɔtɔ bi a ɛbɛma wɔn asesa afiri ho. Maame nom sɛ munnim a Yɛsrɛ mo, ɛnyɛ sɛ yɛbɛdi saa nneɛma no akɔ yɛn mu. Woahu sɛ wo spray dan mu hɔ koraa a, wɔn se yɛ afiri dan mu wɔ 15 minutes. Kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ɛbɛkɔ wo mu, ɛkɔ wo mu a, wotumi nya cold ne ade nyinaa. Na sɛ ɛnyɛ sɛ ɛbɛkɔ nipa dasani mu. Ɛwɔ mu sɛ ɛnkum deɛ, nanso ɛbrɛ yɛn yadeɛ. Nti wode spray nam yi so a me akɔtɔ adie yi, yadeɛ na wode rebrɛ nnipa mma. Wote sika akɔtɔ yareɛ. Ɛya papapapapapa. Wei obi wɔ hɔ a ɔduru fie ara nso ɔde gu nsuo mu a na wayi, ɔnhohoro ho nkyɛ. Na wei no nko ɔyɛ a na deɛ ahomete ne sɛ ɔno ɔkɔyɛ nkwan a deɛ ɔspray no ɔnyi bi nwi o, ɔnyi bi nyɛ nkwan Dabi no o. dabi dabi dabi. Deɛ ɛhyɛ hɔ no, deɛ ɛhyɛ aseɛ hɔ no a spray no nkaeɛ no. Ɛne deɛ ɔndae no no, sɛ ade no koraa ebi wɔ hɔ a wɔdae no colour. Ɛno na ɔbɛwe. Ɔmo dye ne colour nti deɛ ɔn dye yɛ so yɛkɔ dwa so a deɛ ayɛ colour gawn no ɛna ɛyɛ fɛ. Yɛnim sɛ ɛno na ɛyɛ fresh. Dabi ɔmo tricke yɛn. Ɔmo tricke mo wɔn. Ɛɛ sɛ yɛ wohu wohu no kama kama saa wonim sɛ ɛyɛ fresh. Ɛyɛ colour. Ɔmo hyɛ no colour nam na nam bɛn na ɛyɛ kɔɔ saa adeɛ nnɛ deɛ yɛkye nyinaa yɛahyɛ no colour bayerɛ a yɛwe bayerɛ a yɛakyeɛ akwantufoɔ yi a moma mo ani nna hɔ bayerɛ a yɛakyeɛ ne wɔn ahyɛ no yellow wohu a wosi pona hɛ wobɔ mu a liilii ɛnyɛ bayerɛ bia wonim sɛ bayerɛ bi de liilii aa sɛ motwi mo du nso a ɛda w'anum afusefusefusefuse wonte hwee nti akwantufoɔ mo ani nna hɔ. Trophy no yɛse yɛabra nso na ahia ansa wɔn wɔ yɛkye. Afia wo nfa hɔ nansa wɔ. Ah me fa hɔ. Yɛse yɛabra turkey tail yi so yɛkye tɔn daa. Yee akua Ghana ebe yɛn. Ahyɛnse kɔɔ. Asɔ gya. Hey me yɛnfa saa story no nhyɛ aseɛ wate. Yɛnfa saa story no nhyɛ aseɛ na nipa kɔ dwa so a ɛyɛ the new publisher. The new publisher nti FDA foɔ wei deɛ adwuma aba yɛsrɛ mo. Aunty Mimi wo photo koraa da ha o mema wo good morning Aunty Mimi Darko ne Aunty Olivia Boateng ne Mister eh Lartey mo nkɔ dwam hɔ mo nsoma mo mma no ne wɔn nkɔ dwam hɔ nkɔhwɛ mma yɛn wo deɛ wei deɛ surveillance no mo nfa nfa dwa biara mu wɔ Ghana nyinaa na deɛ aba yi deɛ wɔn agyae su last week sɛ ni yɛka yɛse eh eh yi Yɛredi World Food Day nnɛ ne week pɛpɛɛpɛ na ɛno nso onimdifoɔ bi kaa sɛ nkate a yɛayam wɔn de sam fra ɛna ɛɛ mako mɔnkɔ no nso aha ɛno nso wɔn de biribi fra. Afia, ma menkɔdi nkɔmmɔ wei mmra na meka Tutag foɔ asɛm no. Na yɛn nsa aka Dɔkta Ibrahim Zubairu, ɔno ne Greater Accra eh, Tutag Chairman. Na yɛmmisa no sɛ adɛn nti na wɔn conditions a wɔnom de gu hɔ, FWSC foɔ sɛ eh, nneɛma a wɔde gu hɔ no, aban se yɛate aseɛ, yɛbɛyɛ ama mo. Nanso mo se da, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛkɔ, yɛbɛkɔ yɛn anim, gye sɛ aban yɛ ne nyinaa krenkrenkrenkrenkren. Adɛn, wɔn nim sɛ mpanin sɛ yɛnyina nkrane mu ntutu nkrane. Doc, makye ɛ? Yɛn nua baa, ɔte dɛn ɛ? Adom o, me ho ye, na wo nso ɛ? Nyame adom yɛgu do. Na dɛn ntsi na wɔreyɛ dɛm? Hɔn asɛm ayɛ dzen dodo. Sister, ma menka asɛm baako nkyerɛ wo. Me papa n'asɛm kor a ɔka kyerɛ sɛ, ɔse, Sunsum sɔre wɔ hɔ yi, Wɔde anibere wɔde kɔ, anaa wɔmfa asomdwoe nkɔ. Enti wohu obi dɛ ɔkɔ sunsum sɔre a, nnyɛ dɛ no ho atɔ no. Dɛm ara na sɛ yɛkɔ strike a, nnyɛ dɛ hɛn ho atɔ hɛn, biribiara da dinn na yɛsɔre a na yɛkɔ strike. Nnyɛ dɛm na ɔtse koraa. Ntsi m'asɛm a mereka akyerɛ wo ma wɔama m'amamfo atse ne sɛ, sunsum sɔre wɔ hɔ yi, Asomdwoe wɔ do kɔ. Okay. Yɛte aseɛ sɛ mokɔ strike. Yɛwɔ strike a, ɛdɛ nsɛm no wɔka nokwar a ɛwɔ mu. Ɛm dɛ nsɛm no bebree wɔ hɔ a ɔmanfo nnim. First of all, wɔ convert yɛ 2016 sɛ technical university. Okay. Na processes a ɛsɛ sɛ yɛkɔ mu, ɛwɔ dɛ aban appoint councils na councils wɔ enact statute na yɛyɛ scheme of service through that no na processes bi akɔ. Wɔdi kan yɛ audit ansa convert technical university no. Yɛbisaa NCCE no sɛ wɔba abɛyɛ second audit bio na first no ma ɔyɛɛ no na ɛyɛ audit bɛn a wɔsɛ ɛyɛ aggregate audit. Yes okay sɛ mo bɛyɛ staff audit na mo sɛ ɛno ɛyɛ skills gap audit a mo nyɛ. Wɔyɛɛ no sesa wɔfa obi a ɔkɔɔ Legon ne certificate wɔhwɛ a wɔsɛ oh Kwame Atta wo certificate yi anyɛ research wontumi nkyerɛ ade wɔ technical university nti yɛ downgrade wo efi wo senior lecturer no aba assistant lecturer kɔ na kɔyɛ top up na bra na yɛmfa wo nto mu hɔ. Wayɛ nnipa bebree w'adamfo adu. Obi akɔ Cape Coast University so wayɛ masters. Wɔ so 1994 wo masters a wo yɛɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ research na wontumi nfa nkyerɛ ade wɔ university. Meanwhile saa nnipa yi ara ne colleagues kyerɛ ade wɔ Cape Coast University, wɔkyerɛ ade wɔ Legon, wɔkyerɛ ade wɔ baabi a wo find out a wobɛhu. Ɛnti no yɛ raisee issues. Saa issues yi wɔn kɔ yɛɛ staff audit ɛwɔ public universities. Bisa wɔn sɛ report no wɔde aba out a, ɛhyɛ ɔhyɛ ɔhyɛ wɔn kotodwe mu, ɛhyɛ wɔn motaase because ma ɛwɔ yɛ hɔ na NIB na ɛwɔ saa universities na ɛhɔ wɔtumi ka kyerɛ wɔn dɛ wɛ monkɔ yɛ ne yie na montua so ba yɛ de no wɔanka dɛ yɛnkɔ yɛ ne yie wɔ downgrade yɛ nyipa no. Menyim dɛ new dispensation bi areba. Sɛ wɔse woyɛ sergeant na wode RSA na ɛde kɔe na sɛ new distinction aba na sɛ woarise akɔ akɔdu baabi. na new dispensation aba na entry requirement yɛ first degree a, wɔmma wo nsan mba recruit. Wɔma ma woyɛ wo ho yie, wo rank no wo kuta mu na woakɔ, wogyina hɔ, woyɛ no yie a ansa na woakɔ w'anim. Na yɛse ma akɔyɛ no, ma nipa no ɔmmark time baabi a ɔwɔ no na ma no akwanya na ɔnsiesie no ho, ɔnredeem ne ho, na ɔnkɔ n'enyim. Ntsi no, as at the time a onntumi nredeem no ho no, ne pay dadaw a ɔgye no, nnyi sɛ ɛsesa, ɛsɛ ɔgye no dɛmara na ɔdze kɔ n'enyim. Ɔyɛ ne yie ba a, nna wɔdze no ato scale a wofii dɛ ɔqualify de wɔ so. Hɔn so wɔyɛ dɛn ntsi wɔadowngrade hɛn nkorɔfo de hɔn aba. Nna hɔn a wɔqualify no so, Wɔde wɔn ato baabi a ɛsɛ sɛ wɔde wɔn to. Yɛate ase. Yɛn asɛm ne sɛ, wode wɔn ato hɔ a, ɛne akatua a ɛsɛ sɛ mode tua wɔn a wɔqualify wɔ university no, tua wɔn ka the same thing. Wɔn sɛ aban nni sika. Na ɛsɛ oh, ɛɛ, Legon yɛtua wɔn ka, KNUST yɛtua wɔn ka, UPSA yɛtua wo ka, Cape Coast yɛtua, adɛn na yɛn nko ara de monni sika a mode bɛtua yɛn ka? Wo nso Legon fo na KNUST fo no nyinaa wɔ sika a wɔtua wɔn ho no apart from wɔ base pay no a ɛwɔ single spine so no, allowances no nyinaa ɛyɛ illegal, it's unapproved. Ei, enti no Public Financial Management Act, 2016 Art 921 otumi ma obi akwanya ma ɔtua ne ho allowances a ɛnyɛ approved. ma ɔdze returns kɔ controller ma ɔdze tɔ general otumi tsena hɔ hwɛ dɛm ade yi ma ɛkɔ so oh yɛkae a wɔso wɔmpen na ɛsɛ okay sɛ wɔn wɔtua wɔ campus local na wɔtuatua unapproved a UPSA mo na motua wɔ direct from controller Allowances na ade a motua wɔ ne nyinaa yɛnyim nti montua yɛ saa sika no na yɛnhu sɛ yɛ so ma mo adowngrade yɛn nkorɔfoɔ a binom aqualify no motua ka no yie ama yɛn. Wɔse wɔntum nyɛ na wɔbɔtum ɛyɛ a wɔde yɛ kɔ April 2021 ansa na yɛanya biribi a wɔfrɛ no parity in the payment of our emolument. Enti no, yɛnwom nsu na yɛnka sɛ yɛbɛkyerɛ mu saa Yɛagyegye allowance nketenkete a yɛgye, wo dan ka 25 cedis, obi wɔ Sunyani ne dan ka a wɔde ma no ɛyɛ 10 cedis, obi wɔ Takoradi ne dan ka a wɔde ma no yɛ 15 cedis. Yɛn a yɛwɔ Accra pɛ na yɛgye 25. Cape Coast, Kumasi, ɛɛm, Koforidua, Tamale, wɔtua 20 de ma wɔn. Na ndɛ Nkokobun koraa wokɔ hɔ a wɔgye ahe? Nna ese saa nsɛm yi nyinaa no ɛntɔ asom. Nti yɛnhwɛ asɛm no yɛnka. Okay. Ɛna ɔse wɔgye to sɛ asɛm no ɛyɛ ampa but yɛnsa abotare. Sister yɛnfa sa abotare nkosi da bɛn? Market yɛn nyinaa yɛkɔ market baako. Yɛn nyinaa books yɛtɔ ma yɛn mma a books baako bookshop na yɛkɔ. Sɛ ɛyɛ Kingdom bookshop a ɛhɔ, sɛ ɛha a ɛha. Nti no petrol yɛn nyinaa yɛkɔ the same filling stations na yɛkɔtɔ. Adɛn na ɛsɛ musisi yɛn? Ɛnde Na asɛm no nyinaa no no, momma yɛ okay. nea motua UPSA no, moakɔfa eh, allowances bi na wɔde aba. Na yɛn Na new vice chancellors no a wɔn appointee wɔ no, wɔse interim arrangement, nti ɔfese no ne responsibility allowance na entertainment allowance na other allowances no, wɔse ɛyɛ interim, ɔngye on account kɔpem berɛ a wɔbɛnya ho na wɔayɛ n'arrangement ama. Ɛna wɔakɔ use percentages of those figures na wɔde ma yɛn nso sɛ yɛntwɛn up to April 2021. What they will do is that from January 2021 wɔbɔtua yɛn university pay na yɛnsare nka no January 2021, ɛnyɛ 2020 mpo o, 2021. Ɛ Na ɛ Doc Ibrahim, metie, ma me sister mmra ma mu menwie, kakra. sister ma menwie, 2021 April no Na yɛhu university pay wɔ yɛn account ɛna January, February, March ɛwɔ 2021 no ansa na mɛɛ saa back pay no ɛwɔ April no mu na yɛnya university pay. Na yɛn question a Okay. yɛbisa no sɛ ɛnna a yɛgyina ha yi adɛn na ɛsɛ obi de tie bɔ ne yam anaa belt bɔ ne yam na ɔtwɛn na ebi mu de wodi edidi gya edi emuna na nti yɛnhwɛ no yie. Okay. Nti asɛm a yɛka ne sɛ moretua UPSA fo a montua yɛn de because motua from controller wontumi nka dɛ nea wotua from controller to UPSA no ɛno yɛ unapproved and illegal sɛnea moaka sɛ. NUST ɛne Legon ɛne Cape Coast ɛne UPS eh, what do you call UMass ɛne UDS no wɔn yɛ illegal no. I Yɛn see. pɛ illegal no, mo de mo ma illegal one. Ɛne na akɔyɛ stalemate a ɛkotwe na mentwe no. I see, Doc, nanso deɛ woaka akyerɛ yɛn seesei yi ɛne deɛ Fair Wages and Salaries Commission wɔgyina mo ne aban ntam ɛ ɛresiesie mo strike yi asɛm no ɛ ɛbɔ abira na kyerɛ sɛ ɛ contradicte ɛfiri sɛ deɛ wɔn ka no ebi ne sɛ mo nhyehyɛeɛ a mode baeɛ no ɛ ɛ wɔn ate aseɛ agye most of them atom ebi yɛ Sister, sɛ ɛnyɛ nokorɛ. wode anya Ɛnyɛ abotrɛ nokorɛ saa. Fair Wages sɛ Te sɛ single spine, yɛde mo aba so. Allowances bi a ɛsɛ sɛ mo nsa ka a ɛne university professors deɛ yɛ pɛ. Saa demand no nyinaa, aban ate aseɛ. Afei mo san kaa sɛ, ɛɛ, sɛdeɛ university lecturers fa so bɛyɛ professors no, kwan a mo nso wɔpɛ sɛ mofa so bɛyɛ professors, mo deɛ no, ɛmu yɛ den. Enti minimum requirement no, wɔn ngu mu kakra. Ɛno koraa no, recently yi a mokɔ hyiaeɛ na mode kaa ho. Nso wɔn agye atom, wɔn se wɔn bɛyɛ no saa ama mo. Na baabi a woka akatua no asɛm no, fair wages sɛ, mo mo makee demand sɛ, mo akatua no yɛnyɛ ho biribi mma mo. Na wɔn se oo, aban se wɔbɛyɛ, nanso ɛyɛ gradual process, enti ministers four no a wɔnom hyia hɔ te sɛ Minister of Employment and Labour, eh, Planning ne Minister of State in charge of Tertiary ne wɔn a wɔkeka ho no tee aseɛ kaa sɛ process a mobɛfa so aba abɛnya mo PhD no wɔn bɛ de bɛkɔ akɔto mpanimfoɔ anim, wɔn bɛyɛ ho biribi, ɛbɛyɛ gradual process. Na akatua no titiriw deɛ no, wɔn kaa sɛ, monim sɛ aban budget seesei a no ɛmu ayɛ duru, ɛna mo deɛ nso na ɛnnim, enti aban bɛyɛ no nkakra nkakra a ɛbɛyɛ in phases, ɛbɛhyɛ aseɛ 2020, enti hwee Hopefully ɛnduru January 2021 no na wɔn awie. Enti brɔfo no a ɔde too ha no sɛ despite the huge and sudden impact on the budget especially in an election year regarding your demand for salary parity between traditional and technical universities, government is committed to attaining in its budgetary phase throughout 2020 and to be completed in full by 2021. Na nka aban ka sɛ ya Waka bɔne, ɛnni budget mu. Wɔse nkakra nkakra, enti yɛbɛhyɛ aseɛ next year, by 2021 no na biribiara yɛ pɛpɛɛpɛ. Wohu sɛ ɛne deɛ Sister, wokaeɛ yi ɛbɔ abira? sister, hwɛ, me toa yi, me kra kyi nyaatwom papapapapa, me kra kyi nyaatwom. Unfortunately, na me respecte Mpaninfoɔ no a yɛnom kɔtena ase no na fair wages foɔ paa sɛ sei na wɔn de abɛtoɔ ɛretwa agu yɛn so sɛ yɛn na yɛn asɛm yɛ den a, ɛnyɛ nokorɛ. Yɛkɔ tena ase no wɔdi kan gyee toom ɛna akwa aberante no a ɔfi NCT no bɛka sɛ saa nsɛm bi no a yɛrebisa no Ɔno ontumi nka nti agye sɛ wɔne ne boss kasa. Ne boss kɔ US nti wɔfrɛɛ no na ɔse ɔmpene. Na Abranteɛ mpanyinfo no nso bɛn? wɔn adwene sesaeɛ. Wɔn Abranteɛ adwene bɛn? sesaeɛ no wose. Doc, abranteɛ bɛn? Mese NCTE wɔn Director of Corporate Affairs a Okay. ɔbɛ represent wɔn panin no, wɔn Executive Secretary no. Okay. Saa demand no a yɛde too hɔ no, mekae Professor Gyambafoɔ ɔte nsɛm ase ankasa. Ɔkaa sɛ, Nea wɔka, nkwadaa no, wɔfrɛ no asukuufoɔ no ka no, wɔn di ka, enti no yɛn yɛma wɔn. Honourable Ignatius, ɔte aseɛ, but unfortunately, wɔn kaa sɛ wɔn mfrɛ NCC rep no mmra, ɔbaeɛ no wangye antum, ɛna ɔsɛ wɔn mfrɛ wɔ boss, wɔfrɛ executive secretary no ɔwɔ US, ɛna ɔsɛ ɔmpene. Ɛmpene no na mpanyimfo no saa. Sɛ ɛne saa de a, sɛ wɔsɛ adwuma no a wɔde maa wɔn no, sɛ wɔgye tom a, na ɛkyerɛ sɛ wɔanyɛ wɔn adwuma yie. Wɔmpɛ sɛ ɔmanfo behu sɛ wɔn adwuma no wɔanyɛ no yie. Na anka ɛbɛyɛ dɛn na wɔayɛ audit? Woyɛɛ audit no, wose Kwame Atta unqualify. Kwame Atta challenge wo sɛ fa kɔ NAB na wɔnyɛ nhwehwɛmu. Ɛkɔɔ NAB ma wɔkɔyɛɛ nhwehwɛmu a, Kwame Atta ɔqualify. Woyɛɛ w'adwuma yie. Woyɛ w'edwuma yie a nka at the first instance nka wonnhu dɛ Kwame Atta ɔqualify ana. Ntsi nsɛm yi, yɛmmpɛ sɛ nnoɔma bi wɔ hɔ a yɛbɛyi yɛn ani na yɛyi ani a ɛbɛyɛ animguase ama aban ndwuma mpanyinfoɔ bebree a wɔwɔ Ghana ha. Na yɛ try a yɛ best sɛ yɛbɛyɛ calm but baabi a wɔde fa wɔpɛ sɛ wɔgu yɛn anim ase no. Yɛne wɔn bɛka, yɛbɛyɛ ne sɛ yɛyɛ. Mempɛ sɛ nyaatwom, nyaatwom no a ɛwɔ hɔ no, ɛdɔɔso dodo. Nokorɛ no nni hɔ. Amanfo mpanyimfo wɔnka nokware no. Nti ɔmanfo montie no yie. Yɛnyɛ nkurɔfoɔ a yɛyɛ basabasa. Yɛkɔsua ade na yɛaba. Ɛnso obi a ɔkɔyɛɛ PhD wɔ Legon na ɛnso obi a ɔkɔyɛɛ PhD wɔ ɔfrɛ no dɛn ɛɛ Cape Coast University. Sɛ ɔno bɛtra ade wɔ Legon na obi kɔtra ade wɔ Technical University with the same degree a, wobu no anitia. Woyɛ no sɛ ɔnsum. That is not fair. Doc, ma me Constitution musa wo se asɛm. equal Doc, work with equal pay. Yɛn Doc, nyinaa yɛwɔ same service classification. Nti Doc, sɛ wotua Kwame Aka ten cedis a, wobɛma ate ten cedis. Na wonka Doc, sɛ Kwame on Aka mo no rent ɔnkan. allowance no, on mo Wo rent se? al rent allowance no, a na woka sɛ ebi Sister gye ten meka kyerɛ cedis, tie m'asɛm ebi a gye meka ma 15. menwie Nya ma abotrɛ, menwie. Doc, nya Yɛwɔ abotrɛ. pɔle no, yɛwɔ pɔle no, yɛ basic pay, single spine a um, Agya Aka bɛyɛɛ no, Saa single spine no, woyɛ lecturer wɔ poly a, wowɔ 21 L, woyɛ senior lecturer, woyɛ 22 H, woyɛ senior lecturer with a PhD a, woyɛ 23 low, woyɛ aso prof a, woyɛ 24 low. Woyɛ vice Eh, chancellor, Doc, woyɛ wonhwɛ, wei 25. a Meka wokeka asɛm akyerɛ akyerɛ yɛn wo no, tie. ɛyɛ Yɛn terms and nyinaa no from the technicalities. polytechnic no, yɛ base pay no yɛ pɛ with the university. The only difference between us at the time was yɛ market premium of 96 for polytechnics and 114 for the universities. Mo a bɛyɛ universities, mo se okay, yɛ market premium on the 2012 base pay no ɛyɛ 104. Yɛagye atom. Na allowances na ɛka no, womfa mma. Wode wo nsa kɔto aberewa no n'aduban no mu na wosan sɛ wudi, afei woayi wo nsa akata aberewa sɛ aduan no wonni bio, enti ɔmfa Allowances ne ne nsa ho na nsi. mpɛ sɛ mebisa wo asɛm no, Ɛno na efisɛ mesrɛ wo no, kɔ so. nyabotrɛ, Doc tie, aban se first no rent te sɛ rent allowance, mogye ten percent eh, ten cedis, 20 cedis, ɛnnɛ ɔmo hyiae Fair Wages and Salaries Commission se aban te aseɛ sɛ ɔbɛma mo 20 percent of mo basic pay no sɛ ɛnyɛ rent allowance. First na mongye fuel allowance, aban se ɔbɛma mo 20 gallons ɛne deɛ ɛkeka ho. Mo se yɛmpɛ mu biara, gye sɛ deɛ aban aka biara no ɔsaranda bibiara now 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 now. Na saa kitikiri ne titiritii saa Sister, no, aban sister, we are bɛtumi. very reasonable people. We are very, very reasonable people. Asɛm yi yɛsi abotare yɛ dialogue a sɛ menya akwanya ba mo TV no so a mɛkyerɛw letters a yɛatwerɛ between us, the Minister of Education, the Minister of the what do you call NCTE, ɛna copies a yɛda ama Chief of Staff, National Security, Employment Ministry, Minister of Education na wɔka ho. Mekyerɛw letters na ɛboro 50 yɛatena ase yɛtwerɛw. Ebi wɔ hɔ menka kyerɛw 50 NCT wa reply three per three out of 50. Doc, Yɛaka but kyerɛ ne nyinaa mu no, Honourable moakɔ akɔ Agyinatu. akɔhyia. Mode There mo is demands serious agu hɔ. undercurrent a Aban monnim. se, Doc, ne nyinaa mu Serious no, undercurrent a monnim. Saa asɛm no a wɔka no, nifa bi yɛnya nsi pii o. Yɛsɛ wɔmfa nto paper so. Na paper no so no a wɔde bɛto no, ɛna ayɛ asɛm no a yɛampene no o. Wontumi nka ne tra wɔ w'anum fa to paper so. Na ministers wɔn sign na yɛ so yɛn sign. Na yɛhu sɛ wei ɔkyena wanyɛ a yɛbɛtumi ahold you responsible. Ɛne paper so ne ntoe no na ayɛ man so no. Ɛna Meka kyerɛ sɛ nokware Doc, there akyerɛ is wo nnɛ. another twist. Sɛsi ayi no, ɛnyɛ sɛ mo demands no, aban antumi ameet. Aban ameet anaa wɔre wɔmeet mo halfway. Nti there is a compromise. Na mmom deɛ Ɔmeet mohwehwɛ ne ɔmeet sɛ yɛ halfway sɛn. Deɛ mohwehwɛ ne sɛ ɛnkɔ nkrataa so anaasɛ mo demands no wɔameet koraa. When me demands no, ɔno atena ase na waka kyerɛ sɛ yɛyɛ second class university. Nti no UPSA pay na ɛsɛ ɔde ma yɛ bi no, ɔma yɛ emu bi na yɛngye ntum emu bi saa kɔpem 2021. Sister, wɔyɛ wɔ he? Ɔka dɛ 2020 mpo mongye ntum na 2020 January yɛde mo nyinaa bɛ bɛ bɛma mo fully na yɛakɔ so ebi kora mpo a bi a sei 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 saa mongye ntum saa nka yɛ fɛ. 2021, 16 good months yɛkɔtena ase aba. Within this 16 2 ma 16 months yi, yɛn nkurɔfo no bi wɔbɛkɔ retirement, yɛn nkurɔfo no bi wɔbɛkɔ retirement. Saa nkurɔfo wɔkɔ retirement a, they go home. like puppet sɛnea yɛn nkurɔfo no bi a wɔkɔe a wɔnni hwee ara a wɔntumi nyɛ hwee. Akatua no adɛn? Ɔman no adwuma no, ɛyɛ mmusu ana? Ok doc, Ɛyɛ enti mmusu sɛ seesei yɛbɛyɛ a no, adwuma ama ɔman seesei Ghana a mo ana? se ɛnora Yɛn mo mu bi antumi yɛkɔsua ade ansi wɔ pɔ. aburokyi na yɛbaeɛ. Yɛbaeɛ no, yɛpɛ anka yɛtena hɔ. Doc. Yɛn colleagues wɔtete hɔ, da biara wɔserew yɛn, You love your country, you love your country. Nnɛ na moaba, moahu ade a wɔde yɛ mo. Ok. Wɔserew yɛn da biara. Sometimes Doc. we regret coming home to Ok, come and Doc. help our country. It Doc. tell us that Ghana ha no, wo ba no a, you see, Wo wo woyi woyi wo afɔyɛ. Doctor Ibrahim Wɔn feel sɛ woyɛ pakyɛw nipa. tie me kakra mepaw Metie kyɛw wo. o enti sesia yi a mo mo se mo antumi ansi asɛm no gyinayɛ mo ansi pɔ enti mo brɔfo muo no mo areachi stalement no adeɛ akye yɛkɔ yanim no yɛkɔ no sɛn. Yɛretwɛn wɔn. Wɔn frɛ na wɔn saa afei yɛasesa yɛn adwene, yɛde bɛto pepa so seeseesei a, yɛbɛkɔ akɔhyia wɔn. Yɛwie Enti mo da already, so wɔ wɔfrɛ yɛn strike no anadwo mu? o, awia o, time bɛyɛ o, baabi a yɛbɛhyia biara, obi ne bedroom koraa a yɛbɛkɔ, yɛbɛkɔ akɔhyia wɔn. Doc, mo da so wɔ strike no mu anaa? Strike no ɛsɛ ɛkɔ so until sɛ yie bɛtu yie. Na mo sukuufoɔ no ɛ, monnwen Na wɔn me ho? sukuufo, meka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ aban anrespɛte yɛ a yɛkyerɛ mo ade a, mowie a mo certificate no obiara mbu no. I Wɔbɛbu mo see. sɛ moyɛ second class graduate. Me sukuufoɔ no, meka kyerɛ mo nyinaa, sɛ moansɔpɔte yɛn na yɛwia ade yi pae a, mo certificate no nyinaa wɔbɛka kyerɛ mo sɛ moyɛ second class graduate. Sɛnea mmere bi wɔde yɛɛ HND foɔ no, monhwɛ no yie na yɛngyina boapɛ papa na yɛn yɛn yɛngye nea ɛwɔ sɛ yɛgye. Sɛ wɔ respect me sɛ meyɛ university lecturer a, wɔn ntua me university lecturer akatua, wɔn mma me university lecturer allowances, na me sukuufo no nso wɔn certificate no mo recognise no as graduate who have got their bachelors and their masters and whatever. Thank you Doc Meda ase Ibrahim bebree. anɔpa yi Thank yɛda you. ase paa. Doctor Ibrahim Zubairu ɛyɛ eh, TUTAG, TUTAG no yɛ Technical University Teachers Association of Ghana eh, wɔnom Nkran ha yi sei no otitenani. My superstar. Hwɛ ɛnam no deɛ no na yɛn mu yɛ time yi asa na afei yɛnkɔ yɛn anim. Yo, abusuafoɔ, The New Publisher dawubɔ krataa no nie, na wohwɛ kratafa a ɛtɔ so nsia a wɔhyɛ ase firi krataa no anim a, wɔkyerɛ sɛ adwadibea baako bi wɔ, ɔno koraa wankyerɛ sɛ Nkraha anaasɛ Kumasi anaa baabi, na mmom adwadibea baako bi, ɛyɛ adeɛ a wokɔ hɔnom a, wɔakɔhu sɛ maame baako bi Ɛnam a wɔtɔn no, mosquito spray na kyerɛ sɛ watwe asi soɔ na ɔde respray nam no sɛ yɛ adeɛ a wɔde pam nwansena de afiri so a kyerɛ sɛ wei akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm pa a ɛho nsɛnsɛm ayɛ dagyaa wɔ social media so. Na wɔkyerɛ sɛ maame no Ebinom kyerɛ sɛ asɛ wɔnnim nsunsuansoɔ bɔne a adeɛ no a wɔreyɛ no ɛbɛtumi de abrɛ yɛn nipadua no, titiriw yɛ a yɛretɔ no. Ɛna mmerɛ dodoɔ a wɔayɛ saa adeɛ no, yɛnnim. Nnipa dodoɔ a wɔatɔ saa nam yi a yɛde mosquito spray no bi agu soɔ na wɔnom akɔ akɔdi na ama wɔnom infection ama wɔn yareɛ no, yɛnnim. Wɔn a akɔ akɔdi saa nam yi bi na wɔafa mu awuo no, yɛnnim. Ebinom kyerɛ sɛ deɛ maame no ayɛ no ɛyɛ hu, ne sɛ nti ɛmfa asotwe mu ɔdene mma no. Deɛ ebinom nso reka ne sɛ, maame no ne mfeɛ kɔ anim kakra, ɛna deɛ ɔreyɛ no, wɔnnim nsunsuansoɔ bɔne a ɛbɛtumi de abrɛ obi a ɔbɛtɔ nam no bi, ne sɛ nti ɛwɔ sɛ nkyerɛkyerɛ mmom na yɛde ma no. A kyerɛ sɛ wei no, wɔde ho nsɛm aba. Na aberanteɛ no a ɔtwaa video no mpo kyerɛ sɛ wɔbɛn maame no ka kyerɛ no sɛ deɛ ɔreyɛ no nyɛ, ɛyɛ hu ma nipadua na mpo ɔbɔfo ma akɔtɔ nam no bi aweɛ. Nanso so na ɛyɛ adeɛ a maame no amfii no akyerɛ sɛ ne nyinaa ɔde ho nsɛm aba The New Publisher de bɔ krataa ne fa a ɛtɔ so nsia. Mate sɛ eh, Daily Graphic, mahu sɛ ekita wo nti te ɛno firi hɔ na afei deɛ ɔhyɛɛ w'atade yɛnna no ase na yɛnna yɛn ho nkɔ mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a quickly yɛde deɛ aka nyinaa bɛtoatoa so. Yo, abusuafoɔ, Daily Graphic dɔbɔ krataa no, eh, krataa no anim hɔnom a na yɛhyɛ aseɛ de afiri. Na ɛno na ɔde aba abɛto dwa sɛ ɛfiri mfeɛ mpenu ne aduonu, 2020, first January, ɛyɛ bosome a ɛdi nkan no mu no, adwumayɛfoɔ a wɔnom bɛkɔ ahomegyeɛ mu, ɛyɛ pension no, nyɛ adeɛ a wɔn bɛnya Social Security and National Insurance Trust, ɛyɛ SSNIT, eh, wɔn bɛnya fotoɔ bi de afiri hɔnom. Wei wɔn gyina PNDC Law 247 no so. Na mmom no ɔse wɔnom bɛnya, eh, fotoɔ de afiri second tier contribution a wɔnom yɛeɛ no mu, na ɛno koraa no wɔn fund managers no, mpanyinfoɔ a ɛhwɛ saa afotoɔ no soɔ no na wɔn bɛakɔgye wɔn nnwanam de afiri wɔn hɔ nom. Saa nsɛm yi, ɔkwankyerɛfoɔ panyin a ɔda Senate adwumakuo no ano, O Dɔkta John Ofori Tenkoran na ɛde too dwa wɔ wɔn breakfast meeting no ase, na wɔkyerɛ a, wɔse ansa na National. Pension Act 208, Act 766 no ɛbɛba no, ɛyɛ nnwumayɛfoɔ a wɔnom tuatua SSNIT gu hɔ na wɔn tua SSNIT contribution no deɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn ɛbɛ de bɛma wɔn, wɔn bɛtuatua saa sika no de ama wɔn, ɛno no wɔn ato din past credit, ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn bɛtua de ama wɔn ma wɔde ɛho nsɛm aba. Daily Graphic dɔbɔ krataa no ne fa ɛyɛ front page hɔnom ne fa ɛtɔ so 16 nso wɔde nsɛm bi aba wɔ Daily Graphic dawubɔ krataa no mu ara, na 16 no nso, wɔkyerɛ sɛ mpɛn pii no, yɛn nyinaa nim, yɛ koraa yɛtaa ka ho news ma motie. Nkuraseɛ nkuraseɛ tu bi wɔ hɔnom a, wode adɔktafoɔ anaa nɛɛsefoɔ kɔɔ sɛ wɔnkɔyɛ adwuma a, wɔse twea ka yi, me na menkɔda sum mu, me na menkɔfa kwan bɔne so, wɔnkɔ da. Kyerɛ sɛ ɛyɛ a na ahomete yie paa. Seesei deɛ ɛyɛ adeɛ a Ghana Health Service foɔ wɔn atena ase de nhyehyɛeɛ bi aba. Wɔse wei yɛ incentive package a akɔnɔ yie paa. Ɛno no yɛahyehyɛ ato hɔ nom de bɛma adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ a sɛbi yɛde wɔn bɛkɔ nkuraseɛ tuu na wɔn popo wɔn tie no. Wo a wobɛkɔ hɔ no ɛneɛ neɛ wɔkyerɛ sɛ akyɛdeɛ dɔsɔɔ ɛyɛ package kakraka a ɛyɛ fɛ na akɔnɔ yie na wo nsa bɛka. Wei bɛboa yie paa ma dɔktani anaa nɛɛseni, baabi a ɛpɛ sɛ yɛde wo kɔ biara no, wɔatumi agye atom. Na ɔkyerɛ sɛ wei no, wɔde awura 2020, ɛyɛ budget no mu a seesei no wɔde akɔma, wɔatwerɛ koraa agu krataa so na wɔde akɔma ɔsoafoɔ a ɔhwɛ ɔman sikasɛm ntotoeɛ so a wɔno no wɔbɛhwɛ na afei wɔayɛ ho adwuma a ɛno no bɛboa yie paa ma adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ baabi a yɛde wɔn bɛkɔ biara no wɔatumi agye ne fɛ so na afei wɔakɔyɛ adwuma ma apɔmuden atumi aduru obiara aboboano wɔ ɔman yi mu. Sɛ Takoradi mmaa deɛ no deɛ yɛde ho nsɛm aba. Mo, nti 24 eh, November 14, sɛ wɔn gye to mu deɛ a, yɛbɛte sɛ finance minister bɛka ho asɛm. Ɛbɛka ho Wɔn asɛm. annye anto mu deɛ a, Ahaa. yɛnte ho asɛm. Sister, hwan na ɛhyɛɛ w'ataadeɛ no? Yoo, eh, Catherine L, Catherine L, eh, m'ataadeɛ wɔn na ɛpamyɛ. Ataade biara a wopɛ biara no, ɔbɛyɛ de ama wo kamakama paa. Ne nsa ano ɔfɛ, n'anum boɔ nso da fam. Ɔmaa seven, ɔmaa seven ha yi ara. Wɔne Achimota Mall no na ɛdi nhwɛanimu. Ne saa nti, wopɛ African wear a ɛyɛ fɛ na ɛte apɔ na yɛbɛpam ama no afata wo yie na woatumi de akɔ baabiara deɛ a, ɛne Catherine L nni nsawosoɔ wɔ Mile Seven. Wɔne Achimota Mall no di nhwɛanimu. Ne namba no yɛ 0244 818177, 0244 818177. Ɛna afei ɛyɛ S Nash Beauty Care, ɔno nso wɔ Bubuashi Old Station hɔnom ara. Ɔno nso me ti, ɔno na ayɛ dreadlocks biara a ɛyɛ fɛ na wahu wɔ kurom no, wokɔ a Wɔbɛyɛ bi de ama wo. Deɛ ɛmmaeɛ no nyinaa no, ɔwɔ bi. Ɔno nso number no yɛ 0244 524151, 0244 524151. Ɛna afei happy birthday nkɔma Pastor Kwabena Ɔkyeredaako, Pastor Kwabena Ɔkyeredaako, eh, Patasi SDA District Pastor ɛno no. Wei Juliet Atta Frimpong, ɔno na ɛse yɛmfa TV so na yɛmma Pastor Kwabena Ɔkyeredaako a ɔyɛ Patasi SDA district pastor yɛ ma wo happy birthday soronko koraa ya. Abusua yɛ dan yɛ ho akwaaba yɛ kɔba paa de kye nsoroma bɛtoa so ɛnɛ Vodafone business ɛwɔ bibi sononko de ma wo nti ɔbɛba ansa na yɛde health line abrɛ wo ɛwɔ adekye nsoroma so twɛn yɛn yɛba sisi a.